say nipa miensa efrimu yaya oboko. Kwame John to our CVP among your corner Dimonti team, our party at Tuja, Archer, so best Speaker of Parliament to say, aye, ye, what should I show you fee on Sanford? Ariania de Tomanimus Crobi, a fan, says she a more coup, yes, say, or more a bridge be in some swabia, na articulator Esuko, and nam so. Ede akwako drun cry yesi ekobugum ama koko ni nyina akwako hwiegu anwumre ye bekodum ni akwako busasa nyembia koko ni yetimi yi ka ni yetimi yi from nanimu ana na bridge no mo ye ni deni ye bekokronum ni akwako de nkomo anwumre na teacher training association of Ghana where so ayenhyemude where they to so dio no nwotwe amode help no a na tuja observe we ni afufro p ni akekese ni ene se kase ya ba bia wo bia na anwumre ye bana ye de aba besomo ye fase Express Group Kahobi was over to Kwaya 1 channel was so called 21st Clinic. One of the Asiatica expert through Herbal Center. What the 3 core capsules at Ayachi, Sompa dear, and Nsunio Mizo and 5G, and our friends of Crown Pono, and Makwan Kayabia 1 Mademoiselle Serena Brepam, Yabaka 1 more Sampa at the Achro Yadamo Live, Facebook and after YouTube, more higher few more. Kwakwani aseso to ahodo mu yedamu nyina mu asedam ase yaya tena se nebra nsu agugwei na yada kase bo mu hwamo ebaba somwo no eyeme akosuya ajewa akode boaten mene nana ya bo amalibi aboga abza for yen hyase mfamfiri mampani da John Dramani mama ne ndisi amanyuku na tena ye eyemo no musam se de oka wonsa kono sananum nsia kanefo beduonum yenu 22 days na ye kwakoto obede amanyuku ahodo ni nyina ye oso mu kirem de oso mu bam ewa agwamu magana 40 ase ye susu no wono mo etiase tu sana mo no pepepe na campaign no susu ba bia oso mu rebia wono mo ewrase ye mo kase Vice President Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia wa santimam be na watchi mienu no oba bedie mampene da John Dramani mama soso no ewo eyeseshi ene ne mpotamum na seshi wa wo no ena odin kiremu eba se na no asem bi okokan ya asa amanfo twetwe no amanfo kyese de ne ho fewa obi afisi ase na odi agro no ene ena asemi kyese ho mpupuye ebei se yeda sore ya ye kwakotie se honorable Samuel Okuje to black one etia Ghana fo nyina na so se ye de mu a apropro akwakoma ye ma no e secondary school saudo mu a eno ne ye kwakono ama omadie se ye de be rice water se ye de be yanwamu se ye be ka no mutuo se bi omde be jolofo agi nyankopon hatamu no nkomachi ya ene be kire ede amaye wose sa ne ama we enum nyina nti ene ma ne kaye se nyankopon ye na dom na Ghana for the tumi man man be mampani a ade obeye ene se headmasters no a wo mo ye secondary schools nyina mu no yo be ne se he akohoma no ayi ama wunum ene headmaster no oso eja wa pampan na wonam dwom oto mako oto wonkyene oto ntosu adwene mo bowa adwene megene me honum ne saa ne ma no ko bi no momone wadu dwa kama na wakwa no ama nkwada no wadi sense ye beka se national buffer stock ne enkrofo bi na ntina baabi entoto mo beans ne gede enfa nkoma ye ma no ewo suku wa bra ye nim mo kro na ye de koma nkwada no ne tibi ye wom se ye senye se ye tujimi se ye perfume rice ye ntimi enkyere mampeni da John Dramani Mahama kyere se wondo da so agina na samu a okan ne so se de okugye to ablako aba bekenti no kwambia so obedi mampani a ono abe wai sika no e de ama headmasters no amoma kwakodio mu dwasen se obi na betena baabi na aba beche nuane e de ama secondary schools no ye banso a emse na say wate emu bia asay I just say expiry date e woso atwam na MPP aban national buffer stock omode sa emo no omo pese obia be hu expiry date nti say emo na say omode bottle foforo no mo hwe emo no asay na gum and omode akoye secondary schools e de ama ye kwada no edi enti na NDC say ye ba ye nkoto emo embre schools no sika was say ye de hwe enkwada no under free SHS no as I went so senior high omusika ye de beba be ma omo headmaster no akọ as I went so jom no akoto bayre watoto gari wakoto emo na be ya ye kwada no benya eduane pa di no matimi ahia de
Me wa fa se baako oko school o se anopa ye de Lipton ni aye nsuo hye ni de Lipton na bom ni ama esichire baako na o de atum pa no ni ho milk nim bibie nim ente wondoma no akotra class na sa abofre obetimi esu ade ente se oba go school a je se o man is card to no ho ye man is ati na not that wakoto brodo ente bring your bread tea oko dining hall obi akuta ne bread na wetimi anum tea no akosu ade ente ye ba sa ade na atosin any free SHS na ye best sano Abzan fonti weye ayaman peni dada John Dramani Mahama yetene nke weye mra na ode na probo akwakopie sehwi asanwene so na ode nkyeremu bade ntia ofise awo se yitwitwa sane manim na free SHS ne mu da honomo na enkoba se obi na edidwa akwakoma ha teachers no na ye wo se ma teacher foni sika na omo anam dwom didwa de ehwe nkwada no nkyeremu na ode emadomo a na etwahia honomo na owura bright kwabna edujan wono na ya banka chapanyere woni wadubiase ana ne mpata mo na papa dia tudwa atrese ewiasem dia waye bi pen wakaso be ne mpre no so anyina chenyi kura na wo hwe mode bone atonwacha NPP amanyoko ba ye wade agu akwan mo awani wadubiase mansini mu a na bibia de pefese ya sama won makonya won beto so yie pa wase abai ba won kan kwa kire kura no First senior high afei agenda 111 no ni wadu bi ase ade hye wono nsa ka wo de ya kwan kora de wona kora enka ho asem eno ntini wo nyina no aye adwuma pa ne adwumaden a wono ma ye ntini wo msefata si asama wono makonya no moto so mfihia na biem na wo se ni wadu bi ase de emode bone eto ho ache nti wono de o kad ne nsase ni bo pan se afia bato no wo bedi nkunim e wo mpeso no so ebro panyipa wo kasa wo abrama panya be de kire ena pamfo ekwa bo ewo ehonom no enam so ma yira bright kwabena edujan wode nkomoboyi eto manfo anim sabi o abamu ene me bebe e asudi e wo so ti we project 20 na FDP yen MP winning in 2016 election by MP from 2017 for the more how by how to be a juma and ye na me so ye adum ma onya deputy minister for agriculture e so be a juma de obo mu yi papa fertilizer we dey free rice seed we dey free maize seed we dey free any other inputs we dey ma na amanya so ma ye se bi obi ntra konya no so da na oba fufura na amanfo gidi bi wonu so be bibi so enunti na ma ni obi ase consistency for the first time again in 2016 2020 NDC edi new candidate by na ne sama o kan obama adwuma se rice di kwa na ogo ma abiafo do one bag so omo che no mu ya already obama obi a bag so amo che abia na sansam no ekwafo so ama omo fi so bi na eno chene mrashabe joni yo wadanse asokwa abato mpeso so yira kwabena Hammond yira keti Hammond wono so ekasai elchechi omo se afedie ma Ghana re hia no nyamfonso okora enkoto aba no emfama NDC amanyoko no na wono plan na ayia asa do so wo ka sabri wo so bi o ha wo bi do je adu wo bi do je mo be di president na ma ya no
was your way when Monya for Quabana Tahiru Hammond, no, you are Katie Hammond and your Cotier, and what you know. Asante mante mutetina ni dema NPP amanyokono ora Bernard anchibo sia ko ye bonman scan search amawuntumi wonso kasa esra Ghana mama sa wasra da afidie yesa man NPP amanyokono ntina so sane ya breaking the 8 no ebetumi abemsa I was aware you Rob Bernard and she was Siako Chama won't to me no na ya kwa man so na for penny you red do and come kwami ma dre Akosia ma do kwa what better ko say what na modru na akosia do le akosia no no ke dem mo kan ke ya bi ye bi akoke ye danse famina intifano su ba ko na sadia anotare su ke mu ani ewe eke mu adanse entoto ma no ni ke say you put adanse aspa ana ebi ni atre adanse famina utu se eno so medo ko na ani ku a kakra akoje dedi kan no adanse famina bebi ha no we dey ni etre sadia oyere da no share after one ko nananom ana fi imam ahodo mo tutum ha na ntu oni ni sia en ko ko no na oni ni di se be be ya oni sia di hu ewo na ni so a ya tu abama na obetumi aboa na wa hwe ma ne kanko ama tadia na banko akufuado dia be sani nsano onso tumi atu afọ na ko mu eni tintin bia aka eze bi aban ni tumi ye de boa no motumi ahwe ya aboa na akoso ni no ana na nanu ma mo wo adanse fom na ha ebe tumi ni se here de so tumi na nyame na dum tumi ba ade ba ko wo wo mo ntutum ha bi pa se obetumi na waye ebe ama wo mo se eni ma ho do ma kwa na ni a omo hia no se otumi ebe ye ebe ma wo mo akoso bi ke se ni ebe tiri ma ni ebe akokre ha mo a eni so to bi asite so na ade ba ko a asan betum wo ha ni se eni ya anase de ni atini chamai akosinti a ankane wonye na ye chamai ewo ha mo a wadi tia NPP ni ye bi ba wo famia ni titemba enda ko tejja onwa ankate nimia asa be ye ye fiama enka ewo platform ni so a wa kan mi tenye bla chuche e tie nko kiri de kire na akome bi ehu ya ankane no ema ti famina de ye tete ni bia na ye ntambi de no enna de ye tejja ye ra fiama ensa andise fiama ensa na le platform ni na uba ha mo a ahaye a enije na aba nyenye ni di ko won wo se abi a wa ye no yemi se na nyime ntiase bi na ma na ntutu na de wadi ko atu de kwa bi ato no ye si tini plan kan na ntiase abonti ko konko fe ni na de wadi atu se wadi no a otuni ni ye si na ni na na de na akofenta ko sha ni bi se de ya ya tente se bi de enche kwa na trifo eduna pato a o medi nkomo ko no a o kan ade ache yura banya afin ene wadi aketemu a woni emanfo wo akokre hasu ebedi nkomo na afi edi na aba wiye ewo ene akwenche yitu ye ewo ene de nyina no ewo ha mo ani adwuma kwame wa ade pa abusuama ne boni ya wato yankra efra santemantemu panyipa ya wo mu no kwame redu ana yana no kasa ya na wo kire mu mampanya be de kire ba bia ne wabo apro no akwakodru
and Sunny and once a share ACB crew. Abusua safe no ababeka ho ye ka wo Sompa television ye nwumre kase na nsam ba bia wo bia na yeguso a ye de ema star bia bia no wadwenche no nsusu ye betime de ababeka ho wa bra o kan we social media platforms ahodo no so o ko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM YouTube so Sompa TV Ghana wadwenche na nsusu ye o de bia ho no mo a yeguso a ye be kase na mamu no abusua fo ye be kenkan edi amamo sauti enka obono ni afoma ntemne mu a aha Sompa 98.9 FM sawo obono Eastia Sompa 90.7 FM ekutemu honum na oba santemantam so a Sompa 93.1 FM ekura yemu yentoa ensam no so emfa emamo na fe yemfamo emframanyo semum emfamo enkoboko abonten so de yetete enwumre ene se okoboko a chese krona adane amamfo anesa yese enwumre ya etua kasa ama nipa ba miensa afrimu a ne nyina eyopani bia wo mo efrene se eyesedu abagire ya yese wono soso no amamre ne amane yakwaso no diboko na abakunya ne bia eyeyie na ono soso ye de sekan na wo so di akunya ne bie na enne wo se wo bawura kronum se de sekan a odi akunya ne bia eyeyie na eno na atranya ehwe o maye fisem bambo ho nsensem so mekire interior ministry no se ene na kese o de hwenhwe na ebeto ade hye no so se beye na owura no wura o wura kuro ni mo no enkofa ho bia ma so bia anka abroso a anopa no nsia na kese amanfo ye ka won magudam na abroso a se lipa no wasore ntam kra no na kese enwumre be no nsia eno ana chese wo mu kwura dem no etu kasa ya ye mo kasa yi lipa miensa efrimu ya oboko abonten so entete ekire se enam soma national security mpenimfo ayentote so mo ebeye nhyiemu ahodo no mo ahwe kwane a ensemu asisi oboko abonten so yi mo edebefa so no matima so ano ya enkofa ohamba sese okeka ne mesi ani a nipa be aduonu ensia nipa 26 na bokuntoko ya sori yi wo mo be bosumi mienu bosumi miensani no wono ma afrimu ya de nyina mu no mpenimfo kire se asogafo ne aposifo a wono ma sesa wo mo edu mo akwagugu boko abonten so no wono mo ehwe so mbekoso akuta bambum emia bambum ayire bambum ato ban age ban se beye na entokwa no nko jensemo na enkofo ye ni emeto o mayi ekomu na nke ewesi ye bekwa o no so na nke ni openi Richard Kumado akwakudi nkomo ede afansemi ho se edien na ewose ye ya yentimi nya ya kokoda kakra bia na boko eneme eya jinsemu yi yegusu atoto homa no so openi Richard Kumado awabere obambo ho nsensem ye bekwa o no so na akwakudi nkomo nyama ye de entwansem no so emfamamo Abusoyo to ansam no so na wo CPP amayoko ne mu a oru akwa mejanto wa no papa wo de mu ntintema ye pa ana wo sere wasa sane Supreme Court wakasa no wabasha Speaker of Parliament ne mrasho dwafo nyina se yematu nkwatwere de twere na fe yamfa mara ne nya dwuma sane yesana efata wase wom sa akakuma bia mayato oba na so hye egum rasho dwafie se mrasho dwafo atena so no enya no bi ni kura wase yaka no ye obil bu ono mo wase ene ne kire ya dan mrasho dwafo atena so wom susu biribi wase wom bagye atomu ye afakase no wa aye nyame ya domu a afefofo ebesimi wo general boson da to so enso handing over ebe ye ne ho sika botene ane ade kwan ye befa so ebe ni nyina no semra sojafo betumi age atomu no sade nda so twetwere ba ho a enne ye ho sane ye masojafie SB kro enam so nti wo akoto asere dom kuma ane dom kase wo mra sojafie ya wo mo kye amehene ane Speaker of Parliament sa ayeye one man ye bi ye o mama ne nyina ehunu bi na ade aduru ne de se one man ka o mu kira mpam ho na one man hwa akwatena ma hwe dwafie ahwe se wode ye ne no ba ye adwuma ama maratumi akasa ahwe Ghana ne ma pinua ebekachi. The Supreme Court has made a decision. For me, what I want to happen, let sleeping dogs lie. There are important bills in Parliament that need to be passed before Parliament rises. And for me, one of the major bills that we all need to have consideration for is the temporary budget for handing over the first quarter. That is important. So I plead with the Speaker. I will plead with the Speaker. Let's let
sleeping dogs lie. The body language of the Supreme Court judges themselves, you saw that they looked a bit perturbed and fed up of what was going on. So let's let sleeping dogs lie. Let Parliament reopen. And NDC, I beg, you've made your point. You've made your point. Ghanaians who will support you will support you. Ghanaians who won't support you won't support you. Please, go back to your seats and let Parliament work. At least for the few days we have left, I would say, Parliament is an important institution in this country. Parliament is an institution that handles legislative laws for our country. And there are legislative laws that need to be passed and heard. So, I beg, Mr. Speaker, recall Parliament. And you see, the other thing that the political parties shouldn't do, they shouldn't now, and people shouldn't now walk into Parliament and be shouting, yeah. It is not important. And we've won against you, we've won against. That riles a lot of dissension. It riles a lot of dissension. The Supreme Court has made a decision. For me, I was your way, I go Kwame John to an no call CVP among the Kurma or Dimontin Mine, and I was Radom Kumanadom Cassiana for speaker. So one come home and none of the yata. One some commercial with the fee abu. For the more a cookia, Yomuna, Sabayana, a moyen, Honson, some ebetum ponina, a faber for contemponim dear Quansoa, and for how, and no yene emred dasenia, or quacore someone bintino, and I'm so mentioned Mudiaka Sibia Coso and Crapumpremantemo, and Omeyimua. Nipa pia o ma bene ewo emuayen ne sabe impreduasa emuasam ho no akwakwake kadwene sie ne a wo mo eto adwene eno enenam so ma eye women in poultry value chain oba pani a woda no Dr. Victoria Nogwe de adesre tompedimfo nim se ewom se ye pese ye fa abefo nim de kwa so na ye de ye emua na ye de dada ho dwumadie ene ho dwadie ho nsensem ne de nanso ye ka ne nyina no o se ye hwe ye beya enkofo nsunsan so bone emre odasenia woko na wakwakohwe sa emua ne bie. Come far, like I mentioned, we've done a stakeholder engagement. Various stakeholders have come in, development partners. They have supported us to do the guidelines for the certification for poultry, for fish, for pigs. Training manuals have been developed with the support from FAO, Ministry, MOFA involved, the vets, and all the key stakeholders. We have validated this training manual. Pilot trainings have been done, and we are very hopeful that we'll be able to set off. But the key thing that we need to be able to move will be the legal framework, because then one of the key reasons for this biocertification process is that for the poultry sector, you know, of late we've suffered from bird flu and other diseases. The pigs have been suffering from this swine fever, and when it happens, the issue of compensation comes in. So we want to make sure that these standards are there, and it will even help government that when such issues come, they can use these standards to actually compensate farmers. It will be good for the financial institutions because then they will have courage to invest into these sectors. Otherwise, I think that the poultry sector and these sectors are very high-risk areas to venture in. Yes, we have. I was going to a Dr. Victoria Nogbe and Yeten and Canon Nochri and Uragiri Lydia Sasu, one also saw a executive director of that Development Action Association and no one also saw Eddie Adesre etwa Atnaya, a check your name for the ones and someone Mosa Yako and Mosono entity yen and Chire and Casawujumedi, a Bebwa, Emma, Mwaye Hons and some Sosono, a Tumpon, a Womayimupa. Lydia Sasu. The Development Action Association. We are farmers, fish processors, and the same as livestock. So we are agriculture based. But with this project or topic that we are discussing, we look at it in a different way. That those who are into aquaculture, how are they raising the fish for the public, for exports? Our office too, we have a fisheries training center whereby we also smoke fish for people to export, even to outside Ghana and in Ghana, to the schools.
Abzafo anti we eye uraire Lydia Sasu ene yetene kano na senior veterinary officer no so ewo fisheries commission eye Dr. Erabna Siama Bediako ono so ede kakra pi omode ni nyina so sei. I'm a senior veterinary officer with the Fish Health Unit of the Fisheries Commission. So for my outfits, we are educating our officers to help farmers develop their biosecurity monitoring plans in order to produce safe and quality fish that would meet the local and the international market. Additionally, with support from our development partners, specifically FAO and the UK government, we are developing an aquatic animal health strategy, which would also guide the way forward in producing safe, quality fish, reducing disease incidence, and thereby reducing the use of antibiotics and chemicals in fish farming, which will all contribute to safe fish on the market. Observant we a senior veterinary officer of Fisheries Commission, Dr. Erabna Esiama Bediako ni etenenken. Kwa manoso na ya kwa kodi enkwamona anshamodi bia koso awoma Ghana emuwe Teacher Trainees Association of Ghana. One mo shamodi ya toso aduonu nwotwe afi bia de a one mo ye no afi de so wo de hyehye so ahwe one mo hawo ene empuntuo no sane wo besi bia ye no ama no wogyeji na wafasa akwanya no so de aresode ato asoyi a ehwe ma Ghana nwomasuamu ene panyifo pinua anim na yasanyuma da ne wurano anese no yenkwa ma no so ai yembese abaje asem no aka ye ne twetwefo panyin Adema Teacher Trainees Association Ora Victor Lala ekwakodi enkomo Oba you kasi afisha pa o. Afin kometi e mame. Wada ma wodi ni menya ni ye. E ba so an e feme Lala Victor. Mo yada se. Na ayate samwa ye nhemodi ya. Eno no ya afi anofia no bi ade a moye. Na afi de no ensem a maboro so no edoso pa wadaruma ubetumi a kire mu kakra bo ne nyina atofo ade amaye. Ede ensem pa na mokwadwendwene ho na afei haw no eba mu no se na mohwe no mu sempanyfo besia no amamo. Okay, we dey meda wasi be na papa kwanya we so achia Teacher Trainees wo Ghana gina. Afi me dina me president na mu na me mu afisa enkomo yi. Se na wodi kan sha se tae no afi ne afi bia na ya ye nsiamudie e de ma Teacher Trainees. Na ya kwadwendwen ensem kakra ha association na Teacher Trainees wo Ghana gina. Na afi die se na wodi kan no ye ko no tamale. Na enema kakra na ha Teacher Trainees na ye kwadwendwen ho. Enti wo hwa infrastructure deficit ye adan ye wo college of education na enso so no. No nti ama imu bi ye kwakọ rent si do level 400 eno ho asem na ye kwadwendwen na wo college of education be bi wo ha ICT lab na science lab no ebi ni ho meanwhile ye Teacher Trainees ye ba bontin ya ba be kire mo frade enti na hu be hia se sa infrastructure si ni na be in place se be ye be boy ama adisia na se ade kire na o mo de maye no ebe boy se be ya ye ba bontin e bitimi ya be kire ade ni na fe so hwe essential exams na ye kire no bebe na aka na political parties no so o ma be kasa e wo ho na yedina bre e wo association ni mo ne se enye se bia ye mpese ye be kire enfohwe na se license exams na mpese ye be ye na mo me kwan ye fa so ye exams no ene ye pese aban ene ebenifo o mo hwe na mo sesa na kakra e de mai se be ya emra ye wo college ni mu no ye wie level 400 time ye be wie no nka mo fanka curriculum no na nka ya twete na ya ba fie prefo sense ye ba betina fie be bosome miensa na ebi operate gba bosome enwotwe mu kurampo na ya nyankere exams no enti be boa se nka mo de be ka ye sohwe no se be ya ye wie school no na nka ya twete nyina efi ho ena ye ko colleges of education as see edua ne sem no ya de a ha di na nka ye hwa aban ama esika ma ye de boa ye ho kakra na disi ano kame ko ye se enka ne mre na ye sha se trainee allowance no botaya na da so a no nti aban e de boa ye no disi ene ma bebre boa akosoro na still na hwa na da nti na ye stress aban e betu de ama ye
say by I boy ama your principals actually ato enuane de ye enuane de amaye. And this idea first 400 cedis any and 400 cedis enye pe enti ama ya share for no entimi enwa enuane no emani siso emmoaye. And I think say when you are there here to the finish pa I ever say aban ebebam ede amaye. Na metete sanda bi mo nso kyerɛ sɛ nka alawa no anka ye pagya mo kakra anka ye ana we no nhia mo de no manka ho asɛm sɛ nka aban hwɛ no ne ho dwuma na Enti wo hwɛ 0.8 no ɛwɔ resolution ase a ɛka ho pa. Okay. Ɛno na yɛ srɛ sɛ aban bɛboa na nka sɛ na medi kan kyerɛ no first no 2017 400 cedis na yɛ gye no and 2024 400 cedis ntimi anyɛ hwee. Enti botae a na da allowance na aban de ma yɛ so no ɛso ate nti yɛbɛsrɛ sɛ aban bɛpagya mu ɛde akɔ 800 cedis sɛ na yɛdi kan ɛde tɔ mu no yɛdi kan ne mpanyinfoɔ ɛhwehwɛ nkɔmmɔ kakra wɔ ho na wɔn a yɛte aseɛ sɛ budget no wɔn ankapta nka ho nti yɛhwɛ anim sɛ next budget a yɛbɛba no aban ɛbɛhwɛ anim na waboa ama allowance no akɔ soro kakra ɛde ama yɛ. Na wɔpanyin wɔdaroma saa nsɛm yi a mo kan no makuru kyɛ deɛ go nkrataa so de akɔ akɔma abɛn mo mpanyinfoɔ ana afɛ na mbɛtu saa anamɔ yi. Yɛdi kan atu saa anamɔ yi na wohwɛ wei na ɛyɛ nsiamudie no na efiri mu baeɛ na yɛde ba abɔnten no. Na mmom yɛdi kan atu ho anamɔ ɛde ato nkrataa so de akɔma VTech ɛna yɛde ama Ministry of Education. Nti yɛhwɛ anim sɛ in the next budget na ɛbɛba abɔnten de ama Ghana a Parliament bɛ approve no. Aban ɛde bɛsɛm na ɔmo atu allowance no ɔmo na akɔ 800 cedis ɛde ama yɛ. Na sɛ deɛ wokɛ de na sɛ afe foforɔ nsɛm na yɛka ne nayi wɔ namboa. Bɛba so wane. Mo yɛda ase ɛna obìnrin no wɔda agye. Bɛso bɛda ase bebe. Awusiawa teacher trainees association yɛte wɔn nka na panyin pa yɛ ɔkyerɛkyerɛ de ma wɔn over Victor Lala ɛne ne kɔdi nkɔmmɔ yi. Sompa kyɛdeɛ nyame adom afi yɛbɛkyɛ bio ɛyɛ December bosome no ɛna yɛbɛkyɛ nti fa wo de brantam sanse bosome we ya pamu a yɛkeka kɔ bosome foforo mu yɛwɔ nkranza sunyane ɛna fa kumase na adehye wɔ nkranza bɛkɔ Ghana Commercial Bank dan ne mokwa so wo Sompa baabi a Sompa wɔ no wo mbɛkyerɛw afei night market wɔ no mo wɔ sunyane nso yɛwɔ hɔ ɛna yɛbɛn room hotel ɛwɔ kumase say yesika so a homa ne niyo da fa so a yɛbɛgye ne ada wase 0598 559 802 0598 559 802 Edeni Hotel One Media Anasa Blessed Foster Mizo and 5G drink aya no dia etia pone nso na gugu saa no sani ya wada no wa no nya drink papa ya na hye pa erebusu abomoden so obenya pie bi anasa brodo bi na wo de aka ho kwaba na saa no ba bi awudi ama na emom enye de enwunu pii woje ho no wo saa no akoda na so betumi anom bi Mizo and 5G ebusu wa dwama so ba bia 3 herbal center the 3 core capsules aba sisi ade kokwa yam timate wase kra ama ho asan so akentene kwalena keba dan heba mestinia pedank frey 0546 107 107 0546 107 107 21st clinic where sciatica expert yes sciatica yade no yetu ase one time crowd ya free wa ensan so emabiem 21st so woman kwa no modern bo no eso ani ye e wo mayimu branches no go soda ebiebie Kumasi wa Overseas Junction Obuase Council Quarters Accra Dom Market Sunyana Nkranza Tachiman 0540 311 311 Express Group near Canada, US, UK, Holland, Australia, New Zealand, Germany, Nina Daya de Wo Eko, Wankrata someone na visa bibia, Ayakado de da. Kumasi as a fully about Accra, Kanishi First Light 0249 000448 0249 000448. I was saying, you know, Sonia Pensua, no, me a party, I catch you know. Here the better so.
21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 next 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Prakasa ya duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hianye pa enye prakasa nko nuaban ne ahaban bi te se kwawunsusu a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa prakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye dia ye prakasa powder siesi nipadua na aba akwa ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne anwumre anafa enkodate de ma baako woni nsuhie yeti anopa ne anwumre wabra wadidi awie ubenya prakasa powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okechi Drug Lane Dani Herbal Kumase Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15-14 Prakasa powder aduane san yadro FD ahwehwe sankratu mu agiatum Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina me beko men krata krani eni me ma connection man for den kofo sika aduane ne wanya otredidi musa no Oh Express Group Adarumenti according to IF4 opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind me to say Canada US Australia UK and Germany say e to ana say visiting so a Express Group do be call Dubai Canada US Australia and Germany mo am pese motu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai Qatar and also South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi as a labor runabout Accra so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From more how much show for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. TV Emma Akitiapa.
Abuzafo esa so mama kwa babi oba Sompa television so we enwumre kase ne de mamo ne yento nsam no so na yemfomo enkwama nyosemu biu oba pani a wona eboabo ama doma no ma oso no kokoko mpipi amanyuku no ma make jemfu a na ema ewa mpipi amanyuku no wo eja wo munhie mu ya no motayo de ekenya amanyuku no de etwedom de ema amanyuku no checha amanyuku ne nsemu se beyo na afia bato no amanfo betu no bum bum de ama MPP amanyuku no mde kwahye so ewo mfinti mantemu a ma meke jemfu akwa kire se wiase nyina amama ya tumpon afara ntuma pepe fra ekona nim nyina yese wo mo agitum ama ba akofo di oman no so chei ade nhihye papa gu akom etoto ntutu yeye ma oman no na ma sa aman nyina enyinyina ya kese a enne amanfo pre ekomu no eji so oman Ghana so no si anya ntum anto aba na MPP antena abamu ancha na ne oman no ne mpempuntu mpemkoso ma meke jemfu a ne ncheche mo de ma ye ni Abzafo nti we ye ma make jemfu a wona eboabo ama doma no ma oso no kokoko MPP amanyuku no ewo mayi mu na no si ya na opagina wo gina de ama MPP amanyuku no wo Cape Coast South abaton pesia so yera Ernest Atta so no de kakra epi so seyi yes the command share the people onsa onadu bottom awo ke amna wo le tio sayo ke wa ezelo and to be people that do the same thing Abzafo nti we ye ayopani a wo gina de ama MPP amanyuku no wo Cape Coast South abaton pesua so mfimfi mantemu ne yete ne nka no na empesua no so oba pani a wona ye chairwoman ana chairperson ede ma amanyuku no so ede BP so seye Abzafo nti we ye mfinfi mantemu na yekoye so wokɔ bono mantemu a wana yɛsɔfo ɛhonom wɔde ato asɔfo mpanyimfo no ne wɔn mo ka bi wɔ mo ma Ghana mu sɛ wɔsere wɔn ma adadwo brɛ wafia bato yɛbato no wɔn rɛsɛ wɔn no mu kasa wɔn na yɛ wɔn bibia wɔn bɛyɛ bia de akyerɛ mama no ɛbɛyɛ asomdwe nko a
wɔsi afi yɛ mpɛ wɔtim waka me bia wɔ baabi na wɔkyena bi no yɛ asomdwe kita yɛ no akɔkɔda no de abutu ɛnam so nti asɔfo mpanyimfo nsɔde wɔn mo gyina nsɔre ahodoɔ mo na wɔn mo kasa wɔn wɔ sɛ wɔn asɛm wɔ bɛfiri wɔn mo anum aba no ɛbɛyɛ nkranhyɛ sɛm na de asomdwe ɛbɛbrɛ wɔ afi abato a yɛbɛto animu Ghana yagye ato kabima menka bi yagye ato tie nya agye ato me de o ka bi ameso meka bi na mmom ɛde na meka na so de na wo ka menka me nkyerɛ sɛ super wunua tete wunua kasa ntwi kasa ho ntia sabi kasa bi epiefo obi enu sabi na nanom no masaba sabi na nwansana edi akiri da bi o fasa ntete nti entete ye kama ayi ne enua no mabofi pam ye ne enua no tete mantem baako ne nam tete office baako yenyina kodwum baako yenyina ye bo hye ewo afum baako yenyina nam supan so yenyina ye bo ye mbra se nipa baako na hwe twaba na no akodidi yare na didi mu didi wie ya wuru mu unya foforo afa tabi kwa na mu nyamato nsana mu didi na den na afa de sabi ye be ma abato ye pay leaders nti akofa oyenede abrɛ fedi ehunu ye enka de wonte enka de wate a wonte ase enko se uchiechirem mo man no di for electoral commissioner for menumra no ye kra betimi afra asafoma aso mpanyi fa afra electoral commissioner ba kon ba chiechire ni ma no bia yente ase no emu ene ye ba yi parliamentary candidate independent candidate ye no se ka ho ye fiafia ho so a cheche ne ma bebre mu na mjiri se yate ne ma ase nti eno nko abetimi akire kwan a ye mfa so ye nkoto aba no na asomdwe mbra Ghana kama aya asofo mpanyimfo no bi obehwe no ogina ha na me son dae na se na menya vision na se na menya yikyire na ti se ye besese sabre yikyire na me son dae na tere bia nka benya akokɔ munya na nka wo no mpanyimfo matras mabɔ ho mpae o ka bia me so meka bi na mmom ade na meka na wo so de na wo ka me nka me nkyerɛ sɛ super wunua tete wunua kasa ntwi kasa ho ntia sabi kasa I was your way, I am Madame Justina, or who bana Henry Atten and can walk on Montemua. One no, and I saw for a honor. Observe for yen to us so na, yedemo ako a year, yedemo atwaso. Na yedemo echo could be a friend say a year amuaku. Ye war a yes sashi and an importamum. Na mwakua ye demo air chrono, and na summer cashin and swa. Ye de ye are prim to breakfast ye bremon ye de 2 minimo say articulate bia as so a yes say a ye cuckoo backs bear motomoto bear chesa hanson ye tree equa. Na yese a day a bakumasene a gay importama say and some swa na what's a fast one. Said the adene kokano, said the adene kokano, can nam so noa, and I just say a bugu moi, for koko kanu, just say, insunia menumunasia, and yen chomwa, for not just say nipam kone nipaba, sam so cronoa, and I deshe warm were kunin and potamono, kesomba kwaba. One more and namson, Tiamacha say, or money to talk or monsum. Young call Manosunia nature boa codia, and could dear and como, or in some trenia, what ne aquaco sanye, in some solemn city, and ne a DSC Ukrumo. TK, Madre. TK Majima is our way. Namia don't pie, but see, and I'm also a radiadum, yes, to see who yes, auntie, or you know, Jew ye, Yabaka and Saka, no matima baby, ama coco nesh yogun sono, or matching in every one. Maminda was it na menchia with you for an enemy homo airshare Sompa TV any Sompa radio. Na yambra I'm a few west I know a war summer boy and an empatem. And rather in a yanni say I rohosema SC ewo amuaku a year tipa truck wakolodu a year kuku. Na ode babesme akọ aye tema enen empateme nam somasa ayrohosemwe esiyema kokoo no etigu aye nsunim ma kokoo ni nyina etimi ese na yenhyase emfi aye September ne da na etoso edu ena aye sa breji ehyase unity se esei na mituhu anamo ene MC ene MP mo edi ho komo boma mane
ewo bridge ho ema omo eye se omo betu ho na mo na mo ababehwe na omo asiesie nanso abepem sabre ameno eka sei ade a MPO MCO nyade a omo to ho anamo na assembly member ono ejina mu de ma adehia womo ewo tigare krom ene ne mpesu aso eye onominian for Thomas Ando ono ene fato ne ho so se eye ne mpesu aso de onhwe ema bridge no ense isan se sa bridge na down for you so na TV ne so a womo ehwe no eye ekura efre eho mumuni edu kwada edwada eye kese pa ewo ho nti ebi mu firi Kumase enkran sakra de nyina besne efa bridge ne so ekokodi mu dwa ewo mumuni nti ekoba say bridge ne sha say assembly member ifa to no ho se obeye no ono ene kofa weather for mu begina so ene se bia oye car oye fragile rider oye moto na onam kwan no so ano maje osika kakra na womo edi asisi ekwan no sidi ebe ya ebetimi aboa ma omo akọ edi aba na enrada ena chese ye hwa na nya nti yese koko ka bi akọ lodu koko abefa so emma koko ne bridge ni nyina da adwira gumu ye ko ya ye ko hwe ampa na koko no enika ni nyina da ehye insu no mu emma ye juhu komo ewo radio stations ahodo so na enen so me se tuhu anamo me kodu ho no me ne driver ni a ono na otwihia no edi nkomo ebisa ansa so endra ebepem sabre koko ne edi ahira anase ni nyina eno no nchiremu ode maaye no kyerɛ sɛ koko ne de enye ni nyina ena wo monsa ka dodo na ena insu no edeko enu achi ne so amanfo wo tete mpatem ho so nam sɛ koko no ebo na kɔsorenti no wo so ababɛsese bia wo wie bi kɔ enye ni nyina no munye ne so enu achi so dodo na ena kyerɛ sɛ asɛe a wo mo hu ede wo mo ɛyɛ wo mo hu enam so ma kyerɛ akɔfa yɛ wo sɛm nti me no ka sɛ de koko ne wo nsu ne me de wo mo atwene nyina ede afiri nsu ne ma wo pɛ baabi ede agu na car ne de eda so ehye bridge ne ma wo mo etumi enyin free mu nti sese na dehye wo kromo no mo yɛ da ekɔ na o ma ba bridge na bu agu mu saa no o mba yɛ da akɔ aba me de infonyini bi send mo any pictures bi send mo ekwan ba ko foforo so ewo ho no ma wo mo ebe fa so ansa na mo akwa kosi eye bridge no eja na mum ekwan ne wa free eye samra boy eko eye mumu ne mpatem ho no ebi aka abeje wa obeje ebi abe 30 cedi anase 40 cedi nenso esanse ekwan no ese ye ntine ba bia omodi omroko akofa no wanje okura na enye 100 cedis anase 50 cedis enti akoya roho sempa e de amom nenso no se obi enye ne saa na se bia nakura eben eye bebi a bridge no ebuye no anase ninkuru eben ho a ofa eye nsuo nim na wakwa kosi nsuo na chi na ne wafa eye ekwan no so na ekonemum nkwada bi nso wo ho a se omudu wo pa ne oni ma no ni a charge obetua 10 cedis obetua 5 cedis na omudi etwa nsuo no e di amount wo kodu nsuo na chi a na omudi amount na eja odi atoa so na okọ na TK na articulator car kesie na saa kwan na wo ka ho asem no na nka wo ntimi nkonkofa eno so se obefa saa ketwa we su a sisi aba bebu agumu a kokoi amanfo so atwefa de kruyi minua baby a okofa kokoro no na emu enhyeda enwa na doveni no eka kire wo mo lodu kokoro ni se wo mo lodu kokoro ne mako 600 na ofa 700 inti kai na beka no se o de tra bridge na na ko ma kofa kia bi na ko ma twen kai na e de agum na ko ma be lodu no insu no echi ana bridge na echi okay inti driver no eja ho e de manimate no se o kokoro ma ko ta de aba driver ne bae no na omo lodu kokoro no nyina 700 ni nyina o ma san so akekere so inti oye ho hwia ontimi ka so omu nyimu from no mo san so akekere na ne sese o de fa bridge ne so enti da je se bridge ni ye bridge ya sa cars we eta so akoko no e de fa so da ne mum dodo sei no e no mo mfa bi emfa so da meboa aha o mo de fa so da ne mum fiti eye September ne de to so edu na bridge ne sha se ese ekika
nti na omo maka kesi dia emfa so Matiase nti we no omo nim die nti enam so ma enanum endra okoko fa so a ede sa re ho semwe etumi ede aba no nti DC waba behwe DC mabona mane na se de esie ni wo krumo mabona mane DC me no ka say ene dey eyade a eye opanyina wono eboa ma NDC omo hwe sa afiom betimi age eye akonwa no eye Johnson e sie dun katia woba eye mpatem ha nem say ebebe ye ni campaign na minua na ko obefa sa bridge ya ene ame no ka ho asem abuin ka sa bridge ne so na ko obefa no wako baby okoye ne roll na oni ne manfo okodi nkomo no esan say bridge no asenti wanfa ho okofa eye bogoso eno de be wura mu ewo forest nim ansa na oba be pie eye baby esese one ne manfo be hia na odi nkomo no eno achi ne oban so no osan so be fa eye ekwan na asaya ne so wa osan so fa beating road a amanfo na omo wo samla bo ne mpatem ko fa o mai ho no omo ji o ma bo den no eho ena ahie dun katia ene ne mpanyimfo ne MP a omo efa ho ebe se ne ko ye sa ko ye campaign for nti omo de omo nyim omo ya we se ekwan no bridge no ebuogu a yentumi nya ho hwe ma ne nyi nti omo ya we pa menua matiti ke ma memfa wonsi ya ja yenye ne kajabi ekire ye besa so abaso ye da sepa no ama ne hwehwem a wode abrayen ye nua twenebo akodua eto yenkra ede efri amamfi west ene ne mpotamo I was your twin some so na ba no so yesa enwofra ya omotena nuase wabara se be won nyina afri won anso ntiri suku adan wo sisi dodo no a nanso awo sam se ko ofenso south kropon ne mu a abofo camp 31 MA basic school enkoda no pinu ada so tu enuase ye no aya homete sempa wo manfo no kirem sa bia ya wo mbekwa akwatena no masua de ye classroom no eno so krampo akwa ye boache bidin dia ma won mu a womo sra mpanyimfo sa womo mmerem sa sankoda akoro yeyi se ko ban se ye tworo bi si ya womo ni obi a wote da papam ana akwatworo ya no nyina no aya hometesem aka obi amyama ne boni ba wabedu wode wura mensa Christopher adwotwe enkomo papa yi woko aya camp 31 MA school ya no abofo yi a wapanye pade mu chinchinma yi papa ewo hono mo na wo kyerem se nyame no kwasem ni enwoma sua de ehu hia na so sane enkoda ne se bi nam ye o mu pa eduru se nsuo beto a kyere ye pon wono nyina da so obi ankonko tena fie ne ade no a ahometento obesere sa abanye bibi emfanfa ho ade a hia sempinfo moae o ye school mo ane say in school dan the classroom any dua yase biase na etna nsoto a yapon yabo gidegida nso yapon ekumit na akwa na o fi bia so wate agusu nsoto a isa class 3 minsa pena wana wasi ekugina monso no eto ebi ansana yapo etumi biare say yaba school kra nso no to yamma ne yapon enam sa yako bisia omo mtwere akra ofensu nyina yeno nyina atwe papa ko yesa yentimi ntwere niye tesre mpempo so maboae school adia nya sempin I was away aya school no boys prophet na no achi no headmaster ya wo school ni mu Ora Bukari Mohammed ono so de kakra to aso tawhe staff ko ruma ay wo school ha Jesus ya kreti ebiase ana primary yeso yewo dan etim na dan no skura na mi kase clacky enti senso to kura na yenye ba bi nye de entina enti biase a biase as Jesus for eti hosi ho na staff common room enti yesre odofo se omumeboye se nkwara no kura no ye benka akwam se kai twemu a anase se especially sa campaign so mu twem na se mu boyu se pebo se na nkwara no nyina peja ohuti na se teacher nyina wo kira de no kura na emwa nti yesre se momeboye I was had a master ya ono awo abofo camp 31 MA basic school and no offense South Kopon mo Ora Bukari Mohammed